Hmm. Swaga. Maame. Asɛm yi a CID ni ba yi a wɔreka Swaga. Wonim ho bi aka kyerɛ me wate. Me na mewɔ wo maame no wate. Wonim sɛ tie tie. CID ni ba asɛm a wɔka nyinaa mete hɔ dii na mehwɛ no. Mama ne kaa n'asɛm wie yi a wɔkɔ yi a na makye watena hɔ a mebisa wo yi o. Hmm? Maame, asɛm a woka yi, me me mente ne me bi ase. Maame, obi na ebefiri abɔnten aba na maame wɔ defend me, but asɛ wo ne sie di no, mo yɛ ayɛ adwen korɔ sɛ me nka ho. Maame, woyɛ madanseni sɛ eduru buronya berɛ na maame sɛ woka sɛ menkuma akoko mpo a, maame hwɛ de wia me honam si yɛ me. Woka sɛ menkum akokɔ mpo a, hwɛ Dewia mu no. Ana ma Dewia me ne Opoku si teɛ no, Opoku merekɔkum anaasɛ meretra sɛ merekum Opoku agye deɛn? Opoku deɛ na Opoku wɔ. Opoku no hwɛ ma me wobɛgye nso sɛ mpo sɛ Opoku firi fie ba a, me me na wabɛfrɛ me na yɛakɔ daavi hɔ akɔ akɔtɔ gabins. Na sɛ meyɛ hwem koraa na nka me mebɔtɔm koraa yɛ sɛ Opoku. Nti Opoku deɛ na Opoku wɔ a merekum Opoku agye. Ana Opoku no saa Opoku no koraa no Opoku yɛ onipa yɛkum no. Maame wɔ poku ɛ issue a ɛwɔ abusua mu no. Opoku yɛ nipa a ɛyɛ sɛ me me na mekum no. Ana maa me mpo nipa da na makokum nipa. Maame wo wo de kristosɛm na ɛtetee me. Nti mekokum nipa agye deɛn? Mantetew saa. Mantetew saa koraa. Sɛ di ni maame me se ɔsan try sɛ ɔbisa me nsɛm mmienu mmiɛnsa bi maame adeɛ a meyɛ sia di ni no because wabisa me baako mese menyɛeɛ baa mehwɛ biom sɛ ɔbɛsan ba fie aba bɛtra me bio. Sɛ wohwɛ ɛyɛ den ara a wɔahu sɛ wo na w'adamfo no no a so wahu mudi agorɔ fi. Maame ɛnyɛ me nko ara na m'adamfo no opoku o ɛyɛ sɛ ɛyi sɛ nnipakum no aba na wɔmpɛ sɛ wɔyɛ biribi de ɛde to me so maame opoku ɛnyɛ me nko ara n'adamfo no kotala yɛka opoku best friend paa kotala ɛna ɛyɛ n'adamfo. Nti na kyerɛ sɛ sɛdeɛ wɔn si yɛ no deɛ na asɛm no efiri baabi efiri o. Efiri baabi efiri. Wɔn de wɔn na kyerɛ sɛ mempɛ sɛ mɛbɔ din. Ana Yɛkɔka sɛ me mehwɛ metan nkura wɔn na nti na maame mebɛka the way saa. a doctor no mehwɛ doctor ni no hwɛ onim adwuma because the way a ɔse ɛɛ opoku wɔn de ade na ɛbɔɔ no opoku me mehwɛ the way osi da hɔ na sɛ me makɔ akɔhwɛ no Bɛgya wakɔ hɔ. makɔ hɔ the way opoku si da hɔ sɛ ɛyɛ poison na poison odidi wɔ manfo fie. Opoku didi wɔ manfo fie. Aso ma ha ne di da mɛma ne dan kɔ so. Ɛno wɔfɛle wo. Maame yɛkɔ baabi a opoku yɛ nkɔ fie na opoku didi. Opoku di adi abɛnkwan wɔ manfo fie. Ee abɛnkwan nso deɛ odi obi fie. Nti boa no hwɛ obi na apɔizi no. Mm. Na obi na apɔizi na die nti na mmemme fie ha ɛne yɛbɛba abɛha wɔ adwene saa. Eti na meka sɛ na kyɛ sɛ nkurɔfoɔ ɔhu ɔhu nkurɔfoɔ tentan yi o. Ti de bia mekasa kyerɛ wɔ a mesi tie tie tie. Wɔn na sɛ sɛ Wobɛkɔ mu koraa no, na kyerɛ sɛ maame yi a ɔte ha yi ne ne ba yi o, maame yi ne ne ba yi. Ɛna kyerɛ sɛ wɔpɛ sɛ yɛde wo wo kɔ asɛm mu. Kyerɛ sɛ me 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 ne wɔn nyɛ fine nti no, yɛpɛ sɛ yɛde wo kɔ asɛm mu na kyerɛ sɛ yɛnya me asere me so wɔn boa da. Wɔn bɔɔ Yesu din mu. Wɔn boa da. Wɔn bɔɔ Yesu din mu. Si wɔn hunu sɛ mekasa kyerɛ wo saa wontie m'asɛm. Mehwɛ mehwɛ mana mo tom yie na na obi ankɔfa asɛm amɛsɛm. Me na mawo wɔ me ba no ho. Meka asɛm bi akyerɛ wo a wontie. Meka asɛm bi akyerɛ wɔn sɛ maame no ɔne ne ba no hwɛ asɛm a ɔkɔfa abɛto so. Sɛ de wia me ne opoku si tie yi paa na mafa biribi akɔ akɔyɛ na maame meyɛ saa deɛ koraa me meda meda. Cut. Da meda. Roll. Action. Miami Bo. Pacho mehwɛ adwapata. Pacho meba no menka bibia. Pacho eh owura mehu owura bi a ɔne no di agorɔ fɛ no Koko Wilson. Meba ma memfrɛ no. Pantan. Pantan! Bla. Bla na yɛnya hɔ hɔ. Mepakyɛ mɛma akonnwa. Pakyɛ akonnwa no mfa ase. Wobɛda. Wablɛ. Aberanteɛ yi de asɛm nam. Pakyɛ meyɛ CID na ɛyɛ Owura Opoku yi ɔda hospital a yɛhwehwɛ. Ɛyɛ bɛma bi a ɛfɛ no. Action. Wonim aberante bi a yɛfrɛ no Opoku? Mepakyɛ menim. Okay. Yɛn information a yɛagada n sɛ ɛyɛ wo ho kɛn wo mpra no no. Mepakyɛ ɛne naa ne te. Fine. Ɛsi ha no. Information a ɛnya ne sɛ wo sorry. Bɛnwuro no adeɛ. Action. Eh, Akwasi. Swaga. Mede me frɛ wa. Ɔkɔa na ɔhwɛ nipa nim saa. Wagye me ana. Mefrɛ wo a ɛnyɛ bɔne. Mewɔ fie na oo manfo twa mu abɛbrɛ. Asɛm bɛn a wo wo ma dwendwen asɛm bɛn na. Mewɔ fie na eh, guy bi baa so wɔ CID. Ofiri hefa hefa na aba. Ɛna obisa me. Ɛ gya wo ba ne toto ah. Akora ha adwen paa. Obisa me sɛ me ne Opoku nsɛnsɛm no. Eh, me ne Opoku na me sɛ Opoku yɛ madamfo. Baa sɛ CID no mehwɛ ne nkɔmmɔdie mu a. Meba Tie w'asɛm ɔka sɛ ɔsi sie de aba fie hɔ. Aba fie hɔ. Me tie sie de nkɔmɔ de sie de no pɛ sɛ ɔtoto mɔmɔne ɛhyɛ m'anum because menim deɛ sie de no ate no abɔnten. Ɔpɛ sɛ ɔtoto mɔmɔne hyɛ m'anum mekɔbie m'ano a sie de asan akɛsɛ m'anum bɔn. Nti mesrɛ wo me ne wo mmienu nim asɛm yi ho deɛ mesrɛ wo ɛyɛ dɛn a ɛyɛ dɛn a ɛyɛ dɛn a menim sɛ ɔbɛba wo nkyɛn nti hunu nkɔmmɔdie mu yie wo na wohu wo a na wototo paa so siadi ni bisa wo nsɛm na wɔka sɛ o siadi wei de fa kyɛm no gafrɛ o masa yɛde asɛm no bɛhyɛ wo masa wonim ho bi asɛm no baa yɛ wɔ menim ho bi wonim ho bi paa nso so mede nyame wonim ho bi paa ɔso moyɛ a mede mɛto kɔsua agodua kuro kɛseɛ mu na saa na teɛ nti hunu wo kasa mu di wate waka asɛm ewiase deɛ panyin bi ka bia ayɛ ne nokorɛ mpanyinfoɔ se wotu amena ka ntam gu so a ɛwɔ do wɔ do koraa ɛde bibie ɛbɛfo ahafoɔ me ne me maame nyɛ na maame nyɛ na menkɔ fie maame nyɛ na menkɔ fie why nti no hunu nkɔmmɔdi mu yie susu piepie wate yɛbisa wo sɛ wonim ɔpoku a wo sɛ menim no mene ɔpoku wonim no Asɛm yi mu ne kan yi o. Pacho, me ante a yɛfrɛ me Kwabena Boakye. Sɛ yɛfrɛ me Isaac Asɛnso. Isaac ana Kwabena Boakye. Pacho afiri CID office na yɛbaa sɛ yɛbaa bɛbusa mo nsɛmfua baako mmienu na wo ne Swaga no mɛboa. Eh, Swaga, wadaroma. Pacho, Ma ho nyɛ ha ma me kɔsɛ nipa na yɛ adwuma. Wo ne Swaga. Yeah. Yɛnya ne nteɛ sɛ oyɔnko ne Opoku Bilson. Oh, Opoku yɛ me yɔnko sɛ deɛ woka ni. Mm, Opoku deɛ me ne no akɔyɛ sɛ bafa ne. Ɛnyɛ bia ɔyɛ ɔyɔnko sɛ adamfo ne mu ahodoɔ ɔyɛ ɔyɔnko sɛ deɛ ɛho ne. Opoku deɛ mɛtumi aka sɛ ɔyɛ me best tea best. Bɛrima no yɛ best. Ah, oh, me me deɛ Opoku no koraa yɛ sɛ me ba. Ɔtumi da ha ɔdidi biribi ɔyɛ bi wɔ ha. Maame, Deɛ nti a mebaa ha nyɛ Opoku ne da a ɔbɛda ha anaa aduane a ɔbɛdi wɔ ha nti na mete ha no nti nti mpakyɛw ma me mmusa ɔba no asɛm. Opoku no, wo ne no adi agorɔ mmerɛ dodoɔ sɛ? Mpakyɛw mo firi fa mo mo ayi mo office fa. Yɛ office wɔ Adwo so. Adwo so. Ha na metena nyɛ agorɔ na medi nti tie asɛm na meka de yi ma no. Woyi wonka wo nsɛm yie a na ɛbɛboa me na ɛbɛboa wo. Nti mpakyɛw mese Opoku Bilson no, wo ne no nkitahodie no Sɛn na esi teɛ? Ɔbaa sɛ wodi kan bisa mama akyi ma kyerɛ sɛ me me ne opoku deɛ ayɛ sɛ papa. Adɛn na aberanteɛ cars ma na wo challenge saa? Ha? Yɛbu so asɛm wo nso wo challenge. Wɔn challenge sɛ mo busa na asɛm. Na me ba ne yi ano. Nti wɔn challenge. Yi ano bi a wɔyi na ɛnyɛ me fɛ. Ei. Me se opoku bi nso wadi nkan yi ɛna. Mo nkuta odie no edi mmerɛ sɛ mo fa yɔnko how many years ni? Opoku deɛ mɛtumi aka sɛ ɛɛ kurom ha na yɛwoeɛ. Kurom ha na yɛtena nyiniiɛ. Nti Opoku deɛ me ne no fiti yɛn nkura berɛ mu saa ne sɛ yɛbɛnyina duru mpɛmpɛnsoɔ yi. Firi sɛ me ne Opoku nanteeɛ, menkasa ntia Opoku da, Opoku nso nkasa ntia me da. Nti me ne Opoku yɛ suu. Na kyerɛ sɛ metie wo kasa mu a, mo yɔnko no, ano ɛden a ɔtumi ba ha bɛdidi, wo nso wotumi kɔ ne fie. Aha deɛ ɔmmɛdidi, me na mekɔdidi wɔ no hɔ. Ah, yɛ ne ne mmienu ntawantawa biara nni. Daabi, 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 daabi. Adamfo fam. Nti ɔne ne ntwe manso biara. Daabi, daabi, daabi. Manso deɛ, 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 deɛ manso na ɔne opoku bi ɔsɛn ɛkɔtwe. Yɛn dɔ afu esi dɛ nkɔtwe manso. Maame, teɛ na mete a, me nan si biribi so nti na mebisabisa ɔba no saa questions yi. Aban, wo nan si biribi so ɛne eyi na kasa yi. Ah, don't be silly. Aha na mete na ɛnyɛ agorɔ na medi, wote? Aberanteɛ, wo mu adeɛ. Abira, wo, bla yi n'anim te asɛ ɔfisa wɔ ne mu. Dabi, dabi. Makora mi bu so asɛm a ɔsɛ ɔnya abotire na Mepanyin no ɛtie no. no. Ah, ee! Mepanyin no no, biribi a ɔbɛka bi odi sɛ ɔka. Ate ase. Kɔ asɛ wa no pɛkyi pɛkyi pɛkyi. Akyɛ. Fakyɛ yɛn wae. Ɔdaroma. Mɛsɛ abusa wo bio. Opoku bi osen no. Mmerɛ bɛn ɛna ɔne ne di nkitahodi a ɛtwa toɔ, mo last conversation? Yɛ ɔdaroma o. Opoku me ne no atwa mekaa sɛ mmerɛ ɛyɛ anadwo bi na me ne no yɛɛ call. Ɛna ɔno no kyerɛ mu koraa sɛ ɔno hu me akyerɛ me sɛ me nso mehu no akyerɛ. Ɛno ano no. Akɔɔ no ɔdeɛ nkɔmmɔ na ne ne di fa saa akɔɔ no. Ah, mepatwɔ ɛna meka sɛ ɔse me ɔhu me akyerɛ na me ho te sɛ ɔfrɛ me bisa me. Ah, abufuo koraa de me. Ɛdeɛ na questions bebree yi. Kɔɔ na ne ne yɛɛ. Mepatwɔ ne. Kɔɔ na mo yɛɛ no, mo tɔke for how long? Ah. Hey. Adɛn? Mepatwɔ 30 seconds. Maame, woyɛ ama m'adwuma no ayɛ me den. Adwuma asɛm ne wa Ɛdeɛ ama business wuro paa de na me. ne ne wɔ ɛwɔ yɛ. Ɛdeɛ di na ne ne wɔ yɛ. Ei, aban, ɛna me se me ne no yɛ ayɔnkofa kɛkɛ. Ayɔnkofa deɛ o, ansa wo ne obi wɔ ayɔnkofa baa ne ne ɔdi yɛ. Ayɔnkofa yɛmfa adamfoɔ kɛkɛ. Me ne me ne ne di biara. Yɛmfa adamfoɔ kɛkɛ. Di Nka sɛ sɛ. adamfofa because wo ne w'adamfofa pɛ sɛ yɛhu nhyehyɛeɛ a ɛwɔ adamfofa yi mu. Ɛyɛ yɛ akuraase ayɔnkofa. Nti call no a moyɛ moyɛ call no time bɛn? 6 6:30 6:31 6:32 6:33. Nti a yɛnya ne sɛ ɔkoko bi ɔsɛn no me ne wo kasa yi boy no kɔ coma. Hey! Mo coma no a ɔkɔ no nso nkyerɛ sɛ ebi odidi na ɔde kɔɔ coma anaasɛ ɔdaa na ɔkɔɔ coma no. Obi na ahyɛ da de biribi abɔ no ama no ayɛ de akɔ saa coma no. Na etietie mu no, wo ne nipa a wo ne no kɔba, ne yɔnko a ne no kɔba. Nti ntwama no, menim deɛ meyɛ, tie deɛ meka no, tie deɛ meka, menyɛ akora na metea. Deɛ nti a maba w'anim a meba abɛbusa saa asɛm no, ɛyɛ information agada. Ana biribiara nso kyerɛ sɛ ne last conversation ɔhave yɛ, nipa ɔne ne tu anamɔ last ɛyɛ wo. Nti ne aba w'anim a ɛne wo ba abɛdi nkɔmmɔ. Nti deɛ ɔbɛka ɛna ɛbɛboa wo, ɛna ɛbɛboa me. Nti question no a mebusaa no, ɛnyɛ sɛ ebi agorɔ na meredi. Yɛse ne last conversation ɔhave ɛyɛ ɔne wo. Ne last anamɔtuotu ɛyɛ ɔne wo. Nti ba no a yɛaba ha no, ɛnyɛ sɛ ebi yɛba abɛtena ase yɛba ne wo ba abɛdi agorɔ anaasɛ yɛbɛka no waka. Sɛ ɔma asɛm no a yɛbusaa no nso boro yɛ so a, yɛbɛfrɛ wo head office na wo ne wo maame anaa woamu abɔ hɔ aba abɛyi wo ho ano. Mo nti no. Aban asɛm biara nni hɔnom a yɛka no fie. Sɛ wei deɛ mode aba. Mebatwɔ sɛ sɛ nana mo ka sɛ ayi me madamfo pa no opoku but ɛnyɛ me nko ara. Ɛwom sɛ w'adamfo no no but yɛbɛhia wo ne atoto ano ne agye. Ɛna Na wɔkyerɛ wo aban me sɛ kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ me ɔno. nko ara ayi guy bi te a ayi kotala. Kotala. Aha. Ɛnyɛ ɔno nko kotala no mpo nso nko o a n'ani abere a wɔ. Okay. Hwɛ Kotala. efie ɛto a yɛsu yi kura efie yi. Adwo panta ne ɔbɔ ɔba hɔ daa. Mede ka aka akyerɛ wo. Wontumi nkyerɛ me deɛ menyɛ. Anaa wontumi nkyerɛ me baabi a menyɛ. Sɛ wokasa wɔ soro bebree yɛ dɛ. Ana mekyerɛ wo sɛ Opoku Bilson sɛ wopɛ nipa a ɔne no yɛ tight a ɛyɛ Kootala ansa na aba. Aberanteɛ mentwa no o Kootala no ɛnyɛ biara ɔne Opoku no ɔne Opoku no ɛdeɛ ayɔnkofa na ɛda ɔmo mmienu ntam. Ɛnyɛ biara nso no sɛ ehia Opoku no nso abɛtumi akɔkyerɛ biribi a ɔte. Opoku masa. Na mpakyɛ yɛhwɛ kwan pɛ. Mepakyɛ pa me ba no no na mepakyɛ akyire bɔkɔɔ deɛ. Akyire bɔkɔɔ yɛ hia sɛ yɛbɛbusa no questions 1 2 3 bi na. Saa. Pakyɛ wa wobɛtumi afrɛ no. Pantan. Maame mo akoma ntɔ yɛ. Pantan. Lena, yɛnya wɔ. Mepakyɛ mama konya. Mepakyɛ akonya deɛ. Ah, wobɛda nipa no wablɛ. Pakyɛ ɔne pantan. Pakyɛ me CID officer. Na me ne me senior colleague yɛba sɛ yɛba abɛbusa wo question bi. Sɛ wobɛtumi aboa yɛ bi a nka ɛbɛboa wo paa. Menni bɔne biara. Pakyɛ bɔne biara nni hɔ no. Action. Bla bla na yɛnyɛ ahɔho. Mete akonnwa no mu koraa ka meda. Wobɛ wobɛda wablɛ. Meti meti paa me ya. Afra sɛ maka kyerɛ sɛ su no dɔɔso. Wo ne pantan no. Me yɛ CID officer. Yɛfrɛ me Kwabena Boakye. Me ne me senior colleague yɛbaa sɛ yɛbaa bɛbusa questions one two three. Pacho me ni bɔne. Bɔne biara ni. Ɛyɛ adeɛ a yɛba abɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛboa yɛn ne yɛn nso yɛaboa wo. Okay. Na wonim aberante a yɛfrɛ no Poku Bilson no? Mepakyɛ a menim no. Wonim no? Menim no paa. But wonim no kwan bɛn so? Ɔyɛ me bɔyɛ. Ɔyɛ bɛrima a ne ne te. Mepakyɛ. Mhm, na yɛnya ne nteɛ bi sɛ Opoku Bilson obi de adeɛ abɔ no ama ɔkɔ kurom a. Na kurom a na ɔkɔ no, Seesei wo ne nipa a obetumi aboa yɛn ama yɛahu nipa bɔnefo a odii saa adwuma no. Wobɛyɛ dɛ wo na ebi ara sɛ ɔka sɛ ɔyɛ ɔbɔe. Wo ne nipa a ɔbɛn wo a ehia biribi wɔ ne nkyɛn a betumi aboa yɛn ama yɛanya saa information no. Ah, na asɛm a mpakyɛ wo kan mebɛn no a me ne nnɛ kɔ na ɛba. Na nipa bɔne ni deɛ, mɛyɛ dɛ kɔhu sɛ nipa wei tan opoku. Daabi, anyɛ biara no, sɛ ɛyɛ dɛn a ɔwɔ nnamfofoɔ. Ah, nnamfofoɔ koraa deɛ, Kotala ne Suaga, wɔn nyinaa nso wɔn ntam yɛ. Ei, ka nokorɛ, ka nokorɛ, CID. Meba, wo kasa yi mu no, Wo kyerɛ sɛ ɔyɛ wo mpena anaa wo boyfriend a ɔne wo di? Wo boyfriend deɛ ɛyɛ dɛ a mo di nkɔmmɔ. Ɔne obi wɔ asɛm a meyɛ sure sɛ ɔne first person a ɔbɛdi nkan abɛsusu ho akyerɛ. Mo. Nti ɛsei no, aberanteɛ ntaa mmerɛ a na ɔte nkwa mu a ɔtumi di nkɔmmɔ didi kɔba no, nkɔmmɔ no a na ɔne wo di no, na ne nkɔmmɔdie mu te sɛn? Sɛ obi retrɛte no, ɔne obi wɔ asɛm, deɛn na na asi wɔ ɔne ne nnamfoɔ ntam? Mepakyɛw, Opoku paa deɛ sɛ meka sɛ ɔne obi wɔ asɛm a na meboa. Ɔboa. Tia de ɔboa. Meba no kwan to kwan tum. Dɛ me tan kora no no. Kwan tum wɔboa. Wɔnim meba no. Asɛm no sii yɛ no. Mefrɛ me ba bisa ne sɛ wɔnka nkyerɛ me hwan ana ɔpɔku ne ne wɔ asɛm. Nipa baako pɛ na ɔbɔ ne din kyerɛ me. Maame mpakyɛ nipa no yɛfrɛ no sɛ. Swaga. Ayi. Wɔsɛ swaga yi wɔne ɔpɔku yi gyina hɔ a swaga yi tumi ba hɔ. Sɛ wantwe ne ho kɔ ɛmoa no nkyerɛ me ɔkora bɔ no bɔ ne akyerɛ wan ɛmoa no nkyerɛ me ɔkora bɔ ne wɔn a ka kyerɛ me ba no no mehwɛ ma me ba no obi nfa no ho ni ma me ba no nkɔ nsɔhwɛm ane afa me ba no nkɔtum ɛ me ba no deɛ meka nyinaa wɔ nim ɔno a na ka kyerɛ meboa nka kyerɛ sɛ meboa meboa pantan ka kyerɛ sɛ meboa. Swaga no ne ababaawa yi deɛ na wɔne no ɛwɔ yɛ. Swaga no ɔpɛ me ba no me ba no nso mpɛ no ɛna me ba no pɛ opoku no ɛna swaga no taataa no. Wɔataataa wɔ opoku no ne me ba yi kwan no tom nti CID me ba no ɛyɛ deɛ me meka no yɛ nokorɛ no na ɛbɔ mama neɛ. Apart from Swaga no wonni obiara. Menim obiara me deɛ menim ara ne Swaga Swaga no nso momfa kaa no moakɔkye no momfa kaa no nkɔ na monkɔfa lupli ne fie ni efie ni ni. Nti maame wonim ne fie wonim ne fie dada. Waka ne saa yate. Ɔyɛ abaamu akɔkɔɔ. Maame waka ne saa yate wontumi nkyɛ adwuma. Ɛne ɛbaa ha no sɛ yɛba abɛgu so asɛm. Nti woakyerɛ baabi a aberanteɛ nte na woabɔ ne din a, yɛate. Mmerɛ pɛ mu bɛte yɛn nka. Mate. Aboterɛ bɛɛ bio. Maame, nya aboterɛ sɛ mo akoma mmra fam. Aban asɛm deɛ, ɛnni aboterɛ wɔ mu. Sɛ yɛfrɛ wo police station anaasɛ yɛfrɛ wo wɔ ɛyi head ɛyi a, ɛna wabɛnya wo nkyerɛkyerɛ mu. Mɛkyɛ sɛ so aga na maame ka na yɛ a na moanya aboterɛ wɔ ne ho fi sɛ. Panta, mese. Police monkɔkye no monkye ne ne maame nyinaa monkɔkye no fie ne fie ni ne fie ni saa berɛ de ɔmu ne fie saa berɛ ɔmu ne fie monkɔ mɛ wɔkyena no ɔpɛ kuro na mu si hɔ anwummerɛ nso ɔmbɛba ne hɔ monkɔkye no ma me swaga Swaga tuo ɔne opoku ntɔkwa na ɔmo kukuru ɔne n'akasa sɛ Wɔhyɛ da na no wɔyɛ yɛ sɛ ɔne no akasa. Wɔhyɛ ho da. Aboa bi bɛnya no wɔnka wɔn mfe no se nkyerɛ wo. Maame nte saa. So aka Wɔn mu wɔn nso nyɛ fie na wɔn aba sɛ wɔn te sɛ ne mpena no wɔn wɔn na ɛwe woɔ nti ɛmɛkyew. Wɔnkye me. Wɔn bɛ na wɔn de wo kɔ anka yɛ no dɛn. Blɛkuo nipa a wɔsɔle a wɔtrɛte mo ɛwɔ hɔ. Wɔn wura fie hɔ. Wɔn wura hɔ saa bere kɔ na wɔn kɔto wɔn. Ɛ wɔn kɔto wɔn nso aka maame ɛnfa me ho ahan. Me, me muku wɔn koraa wɔ fie, ɔbayifoɔ maame no a wɔte fie hɔ. Action. Yɛfrɛ me Kwabena Boakye. Mekasa firi CID headquarters. Me ne me senior colleague yɛbaa sɛ yɛbaa abɛbisa wo questions one or two bi. Anyɛ no bɔne so. Asɛm a yɛba abɛbusa wo no, wo na ɔsɛ ɔboa yɛ ne yɛn nso yɛboa wo. Wote dɛm kan no? Wo ne Salim. Wo ne ɛfrɛ Salim. Na yɛnya ne nteɛ bi wɔ yɛ ɔfis sɛ ɛyɛ aberanteɛ opoku bi osim wo na ne wawu da nwura mu ɔno no. Wo na ɔkɔbɔ amaneɛ. Yɛnya ne nteɛ wɔ yɛ ɔfis sɛ Wo ne nnipa a wɔkɔbɔ amanneɛ ɛberɛ a wohuu sɛ Opoku da nwura mu hɔnom no, wohuu ne sɛn? Ɛɛ, me deɛ na mete ha sɛ yoo, me sɛ maame shop pɛɛ ni. Nti mete hɔ nom na mehuu sɛ nkora nkoraa bi wɔn kasakasa wɔ ha sei sɛ wɔn teateam sɛ obi mmɛhyɛ o, Opoku na obi aku no ato nwura mu hɔ no, Opoku na obi aku no ato nwura mu hɔ no. Nti me deɛ mete yɛ na mebusaa nkora no sɛ adɛn deɛ bɛn na asi? Wɔn se ae, Opoku ɔda nwura mu hɔ. Nti me nso menim pantan pantan ɔno na ɔne ne twe mpena ɛna mekɔɔ ɔmo fie hɔ ka kyerɛɛ wɔn nti me deɛ ɛno ara. Na anyɛ biara no wotee sɛ opoku da nwura mu hɔ no wode wotu anamɔn kɔ nwura mu hɔ kɔhwɛ deɛ a nipa no si nti. Daabi o me meteeɛ no na ɔmo a ɔmo ka no wɔn sɛ nipa dodoɔ asɛm deɛ nti ɔmo ka yɛn na me na me ho pere mpɛ sɛ mekɔfrɛ pantan na mekɔ ne pantan kɔɔ nti me deɛ ɛno ara ne sɛ horror mekɔɔ maame hɔ ka kyerɛɛ no. Wokyerɛ mu a Wo ara de woamfa w'ani ankɔhu sɛ Opoku Bills na ɛda nwura mu hɔnom no? Daabi. Ɛno ara sɛ ɔkɔbɔ amanneɛ? Mekɔbɔ amanneɛ no a yɛbaeɛ no, na ɔnni hɔ. Na wɔde no kɔ hospital hɔ deda. Ɛhefoɔ na ɛde no kɔɔ hospital hɔ no? Nde yɛn ho. Wɔn nipa ɔde no kɔɔ hospital hɔ. Na wokɔɔ Adwoa Pantaa no fie no, anyam biara mokɔ ɛɛ hospital. Pantan mo na ɛkɔɛ. Sɛ me de na mehwɛ store nti me ɔmo mo na ɛkɔɛ. Ɔmo na ɛkɔɛ. Nti yɛ dɛn na wo a wokɛka asɛm no kyerɛ no wankɔ ankɔhwɛ baabi a nipa no ɛda. Sɛ bɛ ti ma sɛ ɔno anaasɛ nyɛ ɔno a. Si ayi deɛ asɛm wei deɛ. Sɛ ɛyɛ atesɛm ɛna ɛyɛ ampa nso so. Atesɛm deɛ sɛ ɔno ate asɛm no nti nyɛ ɔsɛ otu anamɔ na akɔhwɛ nipa no. Oh ɔmo kɔ ɔmo kɔhwɛ yɛ o. Ɛna meka sɛ ɔmo ba yɛ ne yɛ de ne kɔ no. Mo. But ɔmo nkɔ huu no. Nti ɛbɛyɛ ne sei. Seesei no, wo ne nipa a ɔkɔbɔ amane. Ɛno nso manya asɛm. Wonya asɛm. Yɛ adwuma no yɛpɛ sɛ yɛne mu nyinaa na ɛyɛ. Ɔn sɛ ɛbea sɛ yɛbaeɛ waboa ama yɛnya information kakra no, ɛno na ɛbɛboa yɛ ama yɛatumi de ayɛ adwuma no a yɛyɛ no. Nti deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ, seesei ne abɛhu ne wadi nkɔmmɔ no. Ebia 3 days time yɛsaa bɛba. Ei, da bia mbɛba ha. Meba mentwa no. Wonim Opoku no ne nnamfofoɔ a ɔne wɔn di agorɔ. Ha, Opoku deɛ sɛ n'adamfo ne Swaga. Swaga. Ah. Apart from Swaga no, wɔnni nnamfoɔ biara ka Swaga no ho bio. Swaga na ɔne ne yɛ tight paa nti. Swaga. Ɔnyɛ information bi a mfrɛ no ka kyerɛ. Nti wonim sɛdeɛ na meka no, seesei sɛdeɛ wasi aboa yɛn, yɛhu sɛ wo nso wobɛtumi aboa yɛn ama yɛanya information no, ahu sɛ ɛbɛsi ayɛ dɛ, ɛde asɛm no afa. Nti nka ma memfa me number ma wo. Wote biribiara fa asɛm wei ho a, wode frɛ me ka kyerɛ me. Ah, woyɛ street mu deɛ nsɛm tae fa ha. Yɛfrɛ wo CID headquarters a bɛtumi aba. Hey! Ɛmmɔ hu, ɛnsuro. Sɛ wo nso ne nipa a woyɛ witness a wohu Me me nyɛ witness o. Wo ne nipa a ɔyɛ witness a wote asɛm no ɛkɛka yɛ. Me me nyɛ witness o. Woyɛ witness. Me me nko hu yo. Me me nyɛ me me nko hɔ. Wo hu bɛto aka. Action. Nti sɛdeɛ wasi yɛbaeɛ watumi akyerɛkyerɛ mu akyerɛ yɛn no yɛpɛ ne sɛ wo ne yɛyɛ adwuma no. Cause deɛ ɔbɛboa yɛ no ɛna ɛbɛgyina so de ahu baabi asɛm yɛde fa. Nti nka mepɛ sɛ 3 days time yɛbɛba. But before sɛ yɛbɛba na ebi efiri akɔ yi a wobɛtumi ate asɛm afa opoku bi osin wuo no ho. Awo kwan mu ha deɛ nsɛm nenam ha saa. Ebi anso ɔka sɛ nsɛm nenam nti maame fam na mama wo. Asɛm bi a wobɛte afa ɛdin opoku bi osin bɛbɛm biara wode frɛ me na ka deɛ ɔtee bi afa ho bi akyerɛ me. Okay. Why? Nkwa metumi abusabusa Swaga nsɛm no bi, ebi kora mpa. Ɔno na onim baabi a n'adamfo no. Me se wote Opoku Bilsena ho asɛm biara na Swaga din wɔ mu afrɛ me. Ɛno nso nkyerɛ sɛ woakɔte Swaga ho asɛm foforɔ a na wobɛfrɛ me aka akyerɛ me. Oh, daabi, Asɛm a ɛfa Opoku Bilsen nwura no a na ɔda mu no ho no, ana frɛ me ka kyerɛ me. Ah, ɛno nko a. Mo. Ah, okay. Mambɔ n'ama no ma. Okay. 055. Wotumi boa ne nya saa nipa no. 90. Ɛwɔ ade a ɛbɛkyɛw. 40. Saa, eh. Ɛwɔ ade a ɛbɛkyɛw. 105. Okay, nti meyɛ ne CID. Ayɛ ne CID. Nti mmerɛ bi a wobɛfrɛ me biara no mɛgye wo so na afei yɛhu deɛ ɛbɛyɛ. Ɛnyɛ bia wo din ne biom ebia na. Bàtchɛ yɛfrɛ me Sally. Bàtchɛ ebi wɔ sɛ mobɛba na me maame na ɛwɔ ha sɛ moka kyerɛ no ɔbɛfrɛ me ama mo ayɛ. Mate. Yɛbɛsrɛ kwan. Sɛ ɛyɛ ɛyɛ na ate. Ɛha yi ara na mete. Okay. Ɛda no ase. Woka sɛ menkum akokɔ mpo a bɛdi me ɛho ana ma debi a me ne opoku si tiɛ no opoku mekokum anaasɛ metra sɛ mekum opoku adedeɛ yi opoku deɛ na opoku wɔ opoku no hwɛ ma me wobɛgye nsusu mpo opoku firi mfie ba a me me na wabɛfrɛ me ne akɔ daadzi hɔ akɔ akɔtɔ gardens na sɛ meyɛ hwɛm koraa na nka me mebotom koraa yɛ sɛ opoku nti opoku deɛ na opoku a mekum opoku agye ana opoku no saa opoku no koraa yɛ opoku yɛ nipa yɛ kum no maame opoku ayi su ɛwɔ.